na yete nkwanta na yeko school wo nsuo naja nti ye nante fi nkwanta ho na yakọ school from nkwanta to Asoja no etisahe okay emutwe ye nante so bia etia ofi ados obetwa nkyere ansa wakwa ados so ya fan place kwan so ha nti ne ye start ye okofa ne ma ne ba na ye kwachi tumi nante fi okoni ma new town to Nima to Mamobi to first airport kura na ye tumi nante ko ye namti me ne ma geba ye mfaka the results ne bae na mo bisa me say obekọ school anasa obeye den na me so mesu adwuma fi se me ko school na ensa no adwuma eye hairdresser wo mani so nti mesua gugugu so na adwuma na ekoso adwuma na ekoso obi aba na wajai na me maame ne so ka che me se me jai a ebeye din so mbesanya faisi ni bi e me akọ nti na wo se me hyem nti me nkakra na no mu jai se obu oba adwuma no ntumi nsua se adwuma wo se nyesesi a salon adwuma sua ya mre no bi obekọ madam fie beko ye adwuma obekọ si niema obetwitwi niema wo ye bone ye be mo akonso ogugotam nyina enti mesumi ya madwe se ne meyi ne ho asua wie na mesumi di ayebi nti ampa didi mo afede me senior ba ko no ohyehyeti na me gina nchen madwuma no mu story na me ka na me tie pa no mesumi tie enti afa ohyehyeti de hu anse me hu ane se maame ni wie na okọ na afa ese bibi ache me nsa we ntumi ma me nsa ne so bi David na so na ohyehyeti no me na me yi una uyi keke me na me yi keke na me senior no afede at once na me ntumi nya hwe e wo kotoba bi so mo dada ne se me omo tia nti afa na me nsu me tia mu nti me pia bontin e wo station no mo bisa me na me sa ma me bi beye niti enye me kura na me yi ya ma no de uyi me wie keke se me nsa na ye se blog na mo se me boa aye blog se aye den ti se de obi a wawu a ne ho aye den no tia mu na me ma me papa no so around wo mo kotoba de obi wo call na bisa se o se scam perofa obi a be kire me papa shop na scam perofa Baba exposure to Chef Bruce. O subscribe ye nkoma ye den nama ye bobo ko. Dey bia me say nkoma de ye. Sometimes who obi we kire a wo ben na hu how any yawa wa fe mai ne se binyame pagya no. Na me nkoma no ene still me wo around flat top ho. Ma me fefe bi ade bia me twama me chia no ebi o jeso ebi o so onjeso wo be ne de na ele maba ele me se me ne ma be kasa na me hu bi ware bia me hu na from afar no it might be different na ele me do ha no na me se me ne be kasa enye ma me bia se o se ne shop ye fa ne nyame aye wa hu nyame na aye ko nyame na aye mi se ni edu de nyame na aye enye obi enye nipa mama Juliana yes ma wakaba ya eja ya fra say me de mama sewa hey odi e dey na bacho ye wo ye wo me wo enkran but yes I me call krobia e friend no Afram place hey ho wo Afram place adoso eho na me nana ete nti me maame no mo nkran but me nana na kwotena ye ewo Afram place te ho na me ko school okay na na yete nkwanta na ye ko school wo nsuo naja nti ye nante fi nkwanta ho na ya ko school from nkwanta to Asoja no etisahe okay emutwe ye nante so bia etia ofi adoso obetwa nkyere ansa wakwa adoso ya fan place kwan so ha ofi adoso watwa nkyere na obefi nkyere ansa wabedu adoso nti ofi adoso ana wanante ekosa ensuo na gya ho na meka ebeko school ho asata na ka ni oh na ka nhyɛ den ni ho bebiri sa na ekwan no so nye ekwan no so enye enoro kwan but enhyɛ da enye wen enti no ye kwa bia ye twetwa gyama yen na ye de akɔ na ye nananom no first na ye mfa sika nto enam nti epufo no mo koyi enam ne ba wo aburu a na wo de asesa nam wo bayira na wo de asesa nam wo aduane a na wo de asesa nam ye mfa sika nto nti enko ye ne saa nkakra akra saa ana me nana no ebeduru se opese otu
esa aba kwawu eye kwawu nkwatia okay enti me na na tufi eye adoso ho na ye ba kwawu nkwatia okay na ho na ofia na me pa twa me fi nkwatia nti mo ba mo krom yesa ba ye krom ba na papa no mama we e papa no mama nyina won kran ha na omuti Accra New Town na ne loko me na na me na nate na ye nnuanu mienu na me maame ne papa de ne de ye ma me na na se ye ne omo ntena na mu nyina mu unuanu no me me pa twa ye 7 yes 7 e ma 5 me ma 2 okay okay nti mo no de ono na na nti ye me na na ntena ya akopim se me wie school me so me de bank ran 2 years school no kwa wie school no kwa nkwatia 92 ane wanyi wo wie school 92 sata wanyi bao me wie school 92 okay enti 92 na me na na net na ya anti ekopim se me na na yare na ye de ne bank ran ha enti na me nko ana na meti kwawu ho o jawo ho ye fie me nko ana na metim oba ye de ne bank ran ha me maame no besa na yare enti na me so me ko school enti nya de a metumi aka se mejai aba enti me na na bank ran ha me ana metina kwawu ha ewie school no enti emu ye din mum ebise na ewo me se me maame ne papa wa eso ebia metumi kɔ afuom na makotutu banche na ebia makofa eja na mabeton ansa na ebia me dia school se na enye bibia na ebia omunya ma ya o me eji ne dia o dia fato na bi me pese ohun because obi a una na ho na wa fi ho na nkwa ati ho na wo twa no dia okay na ebia me wo be 13 years na nkwa ati 14 na unsuro fi ho sa nkwa ati oh there be se efie no eyabusu efie eso etina enkrofo na me na so yes ano okofa madam fu bi se eya o meda me nchen okay ntina me na na wo efie ho sa nti me na me hwe me ho ne ade but adwenboni bi a me metirim se bi a me ye me masem anase me ye bibi sa dina me suro nya me so ntina me de me ho dwan Presbyterian Church ewo kwawu nkwatia ho Ramisa, a friend Ramisa. Nti enwumre no me kwa sorry, ebia me kwa singing band, ebia me kwa church kwa. Auto party. Oh, treble na me to. Ebi so a na me kwa singing band, any church kwa, woman fellowship ni ade. Na ka se ni nyam na me na nate no. Na me na oto nchene. Ene niema nti maame bi ewo kwawu ho. So kwa echi a na me na de enchene ni bi aso ame. Na me na no kwa echi me ne maame no kwa echi no na maame no so ya ade yie na me maame nwia bi so na wo nkran ha nti wo mo de niema ba ebeton eye me ka sesi amu hu se de se me ma ne ton no eye omosi we nkuraduro ni ade ono de na ye oyen of okano enkro so aduro eni ade nti eno so me soa na me de ko me chia me ko eyi asaka aduamoa obonyi nyina ye namfom ye se chi na ye konti ye namfom ana ye dinyi nyina akọ achi saa nkakra akra saa wow enti mi wie school no na singing band for benhiem e wo kanichi ye wie mi ye exams wie ye pena mi so and me ntina kwawu ho nti me bank nan nti me ne singing band for ne ba enkran ha ye be convention kanichi ti ye wie ne pena mi se me wie school pa de me nsa nkọ kwawu bi but na akwamadu a metumi ba me maame ho e wo kotoba bi enso minim efie ho nti ye point na papa ba ko bi wu nyame mfa ne currency o e fantini ye friend Mr Donko no New Town Presby singing band nti ono na ye point me ka che ne se me sere no me pese ode me koma me maame e wo nkran ha nti me nsa nkọ kwawu bi nti ye convention wie ye Sunday no na me no mu nyina ba me maame ho ampa me be to me maame me beto me papa na me maame ni ho me papa ka che me so se me wie school a me na yale won kran ha ma badie ono ha me papa ne se me nsa nkokwu back me ka che ne se me nsa nkokwu ba satam na so na no wakra me na no wakra so no yale me sa na me so se de me wie school pa de me nsa nkobiem nti ampa me twa me maame ma ne bae no so sati sa de a unkobiem de a enkra han se ye ntena ha kwa adwuma bebre wo ho na me maame so okofa aburo efi esre so enkatie ni ayowa ni aburo ni tapoli ni ade
obi sa me se metumi di bi akwachi me se an me de beko nti na ye start ye ti okofa niema ne ba na ye kwachi tumi nante fi okonima New Town to Nima to mama obi to first airport kura na ye tumi nante ko ye nam ti me ne ma ge ba ye mfaka ye nante se ye kwachi ti ba bi e bedu bi e bra na ya home kakra sa nti resource ne ba ye no na mo bi sa me se wo be ko school anasa wo be ye den na me so mesua adwuma fi se me ko school na ensa no adwuma eye hairdresser e wo mani so nti mesua also okay ande na wo be san akwachi bi mu me se meko nti achi ni ma satam na nsuo de ye kyekyere no e wo ho e na pani ya kyekyere e na satam so wo be soa na wabubu ni nyina na me se o meko nti na yesa me ma me so kofa nkate atadwe e wadua amwa na de aba na me ni nyina ekwachi na me nya 5 cedis yeko bisa yesi wo besua adwuma na mitunsa mitinu tinsa minwas ne tawo ne bibia e 5 cedis okay nti ampa ene misuko adwuma mekwachiya na nya 5 cedis no ye de kotu mitinsa wo kotoba bi down wa kotoba bi station down wa okay ti gugugugu so na adwuma na ekoso obi aba na wajai na me ma me nso ka che me se mi jai a ebe ye din so mbese nya 5 cedi ni bi e de me akọ nti na wo se mi hyem nti mi nkakra na no mu jai no se obu oba adwuma no ntumi nsua se adwuma wo ho se nyesesi asalum adwuma sua ya mre no do obekọ madam fie obekọ ye adwuma obekọ si niema obetwitwi niema wo ye bone ebe mo akonsu ogugota mu nyina nti me sumi ya madwe se me yi me ho asua wie na me sumi di aye bi nti ampa didi mu a afede me senior baako no ohyehyeti na me gina nchen madwuma no mu story na me ka nchen na metie pa no so metie enti afa ohyehyeti de hu anse me hu ane se maame ni wie na okọ no na afa ese bibi ache me nsa we ntumi ma me nsa ne so bi David na so na ohyehyeti no me na me yi una wo yi keke me na me yi keke na me senior no afa de at once na me ntumi nya hwe ewo kotoba bi so mo dada ne se me omo tia nti afa na me su me tia mu nti me pia bonten ewo station ono mo bi sam na me sa ma me bi beye niti enye me kwa na me yi oye ma no de oyi me wie keke se me nsa na ye se blog na mo se me boa blog se se aye din ti se de obi a wawu a ne ho aye din no nti afa de ena omo se me boa nti fitaf ho so ye fitafo na mo kofa ade na mo de bobo me nsa me ntehwe ye me ya me omo de boss ahwese e ya mpa nti afa na me tiatem na me ma me papa no so around wo mo kotoba bi se wo ko na bi sa se wo hwe scam perofa obi a be kire me papa shop na scam perov ba ye se wo fi ho omo fi ho nti yes na se omo fem abusuafo mo ba nti omo ko hwehwe ma me no omo hu nti ane ese wani se o ka satam na kwasi plat se muni masatam na ne pepa wo so yes the agenda yes nti ne ya nuom na na etikotoba bi ho nti omo kura betwa me e de me ye eto omo glass ni mu na ye story na ye using from the yellow and white e wo kotoba bi ho nti ye de me kwa sorry me kwa praise se si a praise na wo kotoba bi down ho na me ko enti omukọ bọ mpa ye ne ade a na so mbisa maame ne se ade na eye no so ye fantini na sa ade no ode ye hairdressers omamusu adwuma ne ade enti se wo hu a na ate aka wo so na ye wo yare sa na ode omo ye de o se ne spirit ekuta no wow enti no eye sa na de me kwa asori fe no bọ mpa ye ne ade a na mbisa maame ne se kwan be so na obefa yare na ode ama me no ebekọ se wanye sa wo mbekunu ewo kotoba bi asem na me kente ndie do no aye bibia o so free infante na the spirit ne yes ade no but sofuo bi two man ewo ni circle nto nim se bi ekọ enti no tun se enko enti se nka nyame adum bi a nka me de nke ka me so anka bi asa abre nka me nim ba bi a me wo kansan be titiri za se ne wo yale sa na wo de afam na wo be wu na wo wu ana nyame ya adum na praise bi adum for praise bi asofo ye bobo mpa ye nya ade a na maame ne kan nsem bi nsem wo kan de me minim ti na afi me nsa no ba normal nti afi o mutimi a na ye yie tumi mo ba bi o o me ye bibia na ye yie na
nti station for no ka se nkom beku no ti omo bo maame na no mbisa nso ofi ho oso ofi oye mfantini mpamcho me sreka ho no ofi nti ho na meka na ene enya se fantifo nyina na ti mpamcho ene ti no ka nti ewo mu ana ene omo gya no kwan na okọ mi ni ba bi okọ ye bi na adwuma no mo si minjai na mi so minjai ti mi gususu a ya wie ye ebie salon ewo kotoba bi hwa me bie ewo me papa nchen hwa scamper off no ba ni ni a na me so ne won nchen sa na so de ne friend say oh me de ne de sa tam no na enye sa but na me ntu ni din aha enti emu a kakra sa na koye se me ware enti me ware ye no na ba bia ye kwotena adanso man enti ba bia na me fi a me ba adwuma na ayedin na mi je adwuma ne ma worker baako but ankosi aga na yegu adwuma no nti abrabo ne de eden but se obi hu sesi a ofise bia sesi a na wo start da obedu ha se me hwe ba bia me fi ma bedu sa be ya mi nya yie sa but mi nim so why oh nyame enu ti na mi bie ye no me kan se nyame na aye na eba ne se na ba bia o se awa no gu ye ha no de ya asam me ware en me kwotena adanso man enti e ho no na afi me yese me ye salon ni bi wo ho but me nya baabi anye ti me yese nye me de beton ade ti me kofa ne ma na me de kwachin wo danso man ho na danso man ho me chin sa na me ba susu me ma me afere na ma wo me ba wanya be 2 years so 3 years ti no mo so ko school wo Ansonic Junction school bi wo ho enti na me so achin mu a na me kon kakra sa me kon kakra sa enti ye fi ho no na me besen kwotena you can say tatam na ware na ma ware but na ma ware but ye tufi ho oni ukunu nyina tufi mi tufi me ni mi kunu nyina tufi ho oh mi bisa keka asem na mi bisa atiefo ba mi bisa asem na asem bisa asem oni ukunu nyina tufi ho me ni mi kunu nyina le tufi ho person na mo enti ye tufi ho no me kwotena fishpond fishpond side wo estate bi mu ho ye kwotena ho nti ho so metete hwa na adwuma na ekoso afa bi a me kwotena ye na fie na metimu no na papa bi wo ho ayese me ne me man ketwa ne nati no aya na opese ohunu ame ne ade ohunu asesan ana me so ende me say tu tem no ohunu asesan eno de wo de se ha ye kwa ho ende me say tu nti me say tu ye ana me betena akotema okay na sila miguso ye kwachin na me man ko school na de ade kwachin me de miguso di kwachin me ko nyama ya bi o fara de kwachin me hihye wo kantemu na esum na me de kwachin me wo customers ebi a mu free enti da ebi amanko no na me man pon school na ba ko wo 8 years ba ko so wo 3 years na maka cho me say omo a me di niam na ma omo no mo ngiji sika mfamra ene me nko ho enti nkora ne pon school na omo agiji sika nti omo du traffic light na say a filling station bi wo ho papa ni minimum no wa so nkwara ne nsa na do omo twa kwan nim na omo abefo ebi a car e ko achimota na omo si e wo flight off na che so omo abefie tinkakra sa na de bi ha ana me sa ha kwa de nyame ne ha se ne de me sa tu fi be bia me te ho tonton nyama na me ga deska ne kakra ne nkra ha setena ba bia me te me wo ho na fi wura ne se ne ba bi ba nti e wo se ye tu fi ho ana ho so me tu ye na me benya ba bi wo free pipe ha nti eno so ne didi mu anyema me de kwachi bi wa ha obi store anyima sister bi ben ho na me de agu ho kakra na me ton nti papa bi twam no se a madam se de wo ya ade ya wo tonton nyem bi se wo nya container wo betumi atenam na me se no se nya hwehwe bi na de bia wo de nyema bekosi obi eso a na e bia da kro wo bekọ no o ma wo fence ho ana me se okay ti didi mu a na me hwehwe bia na nyame adom me de benya eye ehei ba me be bia na nte se enyema na sisi mba ko se me kokro ma ahyase no ba ko na menya na me de abesim nti obi bebi samisa wo we bi nisu o menyi bi anya wo de face scan ma me mekwa akoto aba nti me ji scan a e bi ebedu anwume no obeba no na makoto na me de aba be den abesim ena nyame adom kakra e de abedu ise ti ba cho so o mai pa cho me wo matu o manyi me ba first born wo
20 years. Hey, and then one year. Hey, say. Na ka won dey wutumi wo yakwala akwa wutumi wo. Aha, nti no dey age ni dey yemfa nka awo no ho. Yeah. And na me second wo so 18 years. 18 years. Now ku your friend say. Oh, me ku dey actually. Me pass man shout out. That me ku dey o dey actually. Actually, oh. You be kan wan say. Actually, you be kan wan say. Back door, you be kan wan say. Back show. Oh, problem bi no obetumi ahwem. I said that person man shout out. Obetumi ahwem ba bi o bi aso me chia no. Me di nyame so ja no. Yeah. Na adwuma wo ye, dey ne challenges e wo adwuma ni. Oh, anu dey bebre wo mu. Ka bi chem. Challenges ne dey dooso. Sabi un say obu o ha e na meka say ahyase no. Enye sisi na nipa de beduru ha. But e bi obi twam no hu sisi ha. Sister wa ye you. Yeah. Sister wo skill. Eso bia na me betina ha kra the whole day. Ne bia na me nton wade. Enso no said you obehwe wo na said na me ye hairdresser nti obi ehum yo say open life. Me say nya sa say hairdresser adwuma no. Say wo anya bibi sa ankotena ho a. Obi hu obeka say na we kura hwe ne ho a me ba ne salon. Aha. Enti na ye sa na aka ho. Enti no challenges de bebre wo mu. Anibre wo ho. Ahoya wo ho na otan soso wo ho anso nyina mu no say ye di nyame achi die bible say kodi omu no beko na anso tumi die omu ntumi wo ndida bia ye ba oh say ne ebi didi bi achi enti die yesu ye nimu no eno na yesu ye de boye ho ban ye de ye ni aduro ye ni obi a nyame na ye nimu no enti ye ba ne ya bompa ye say ye ba no oma ye de ebedi say na wo che na so ye so a hallelujah. And so yes so adafo from no cha eno so be so yes. Enti o story no emodu. Na okay. Me yam crash me. And there sa na enne na mafoma ba won se bi mpa adwuma bisa. Eno de you say do mo pep quick. Man nko a. Okay. Anuanom ni adofo. Ma me se wa me din di nyame na aye ba akopɛ obi anka ho. Eni se futu a me de be ma emabum ni se bible say nsanya adwuma no me nidi ena wo hu obi sesi a na otika mu a wo hu kon ofa so betene mu wo hu obi ne wasi dan a wo hu kwan a oye ya obesi mu enti ye mi meka ni se yem fa adwumaden ena Ghana ha yesi adwuma ni ho se wo yire wo hu kon a wo bedidi se wo sole wo kofa bibi se wo ton anasisi ya ubedidi ba sisi ye ma no ma ba no mo mpa adwuma wo o mo pesisi a o mbenye sika ne sisi a ano so de be ye din enti e ma o mo so no o mo wu ntam ete se adwuma no o mo mpa enti esa asoso de a de owu ne be bi o mo pesika ntam ne ade enti me sra o mo se mpa o mo cho o mo one o mo mfa nyame enante na afi o mo nya adwumaden na wo ye adwumaden a kakra na ekuta wo na nyame be hira so amam. Me da se pacho fa na matudwa ebi wa na obi pese to bibi pacho o so ye delivery pacho am ye delivery ne fa na matudwa ebi na obi me number ne ye 0244 10 71 76 pacho bobiem pacho me number ye 0244 10 71 76 me wo free pipe down little cent down e ho na me wo me de ma me se wa ba akopɛ obi anka ho nyame so na aye nyame aye dodo o hwɛ ba bi ofi boss o ko twitwa eja no de no aduane na oso ade no ton ni niamane ni da so ni ho ena nyame aye bi nti na the shop no se nyame na aye o so ato nyame ba ya ma ebia na ba bia wo no kra nye ebia na wo west situation da ne ba na hwɛ no eno hu na kama onama bibi opebi otodi sabi ehye no brutal bibi na me say sister owoska nyame ehye nyame aye nyame so be ya ma wa expose GHFM Bruce o subscribe no bi so nya behwe ma no asi bye bye.